Eh, nkwadaa bɛn na ɛdede wɔ akyerɛ no? Ha? Nkwadaa bɛn na ɛdede wɔ akyerɛ no? Ah, ada na mo ma nipa brɛ saa? Mo sɔ mfiri hɔ nkɔ. Eti fie mo ha nipa saa. Ɔkyerɛ na wadi kukukuku. Ɔkyerɛ na wadi kukukuku. Boy mu ayɛ dene. Siki. Madam. Ah, na wo nti ha na wohyɛ a mahwehwɛ wo a mehu no. Eh, madam pacho, na mete gate na wo sɛ ada wo ma bɔda sɛ anytime bia mentena gate na no. Ya na nkwadaa bi bɛgyinagyina akyire hɔ dede ɛde ɔmo nsa bɛkeka paint nti. Madam ɛno nti na mama bɛtena ha. Ah, okay. So ho yɛ deɛ. Madam pacho, me ho yɛ paa. Ɛde Nyame ase. Ah, wohyɛ atade ato so kakra. Eh, madam wo sɛ ayi ayi iron no na abɛdi wo bedroom hɔ nti na mefrɛ sɛ. Wo wura abɛgye, wo ba kora mɛnnɔ kekora na sɛ owura mu ana wo ba no. Madam, pacho mate madam fo bi na ɛfrɛ no ayi teacher Bright na ɔno saa na na n'asɛm basabasa nti ya na me ɔno sɛ ɔno ɔmu ɔmu panyini baa me mebu adeɛ nti mentumi nwura dɛm aberɛ a me nnɔɔke. Ah, me se efi na ekura ɔpɛ kura eh, wobɛtumi kora abɛda me dɛm wɔ anytime. Gye sɛ me kunu aba. Ei, madam pacho sɛ aha wɔ hɔ. Dabi, ayi sɛ ha ne mfata. Wobɛtumi abɛda me dɛm wɔ anytime, gye sɛ me kunu aba. Saa. Madam ate. Awiei deɛ meto kye wɔ ɛnyɛ bɔne bia. Wobɛtumi akeep secret. Oh, madam, madam me deɛ meyɛ very secretive. Asɛm bie ni hɔ a wobɛka kyerɛ me a mɛka kyerɛ obi da. Sɛ ada ka kyerɛ me sɛ yɛ a wo kunu taa frɛ si landline no so firi aburokyire na wɔfrɛ a na ebi a ɔne fie a mepeke koraa menka nkyerɛ no sɛ ebi a wada. Sɛ da bi a meyɛ ne saa ma Wayɛ madam. adeɛ. Nyame nhyira wo. Ɛne yɛnkɔ ɛ. Madam mpakyɛw sɛ. Yɛnkɔ ɛ. Sɛ wo so wobɛtumi akeep secret. Ɛn sɛ mesi bɛtumi nti menim sɛ woka asɛm korɔ no akyerɛ me ha na ma keep secret. Ah, Siki twɛn. Deɛ woyɛ deɛ asɛ sɛ bi wosua. Yɛ maka sɛ nkura adwene ne kura wo. Eh, madam sɛ menyɛ nte deɛ wɔpa akyerɛ no ase yie. Wɔn w'ani tua sɛ efie ha a metie. Me ne wo mmienu nko ara na ɛwɔ fi kakraka yi mu. Ɛne yɛ Me ampa. kura gya me hɔ atu kwan ɔwɔ aburokyire wa w'ani tua. Ɛne yɛ ampa. Ɔbɛba gye sɛ afe 6, afe 5, afe 4. Ebi nso so no ɔbaa deɛ mentumi. Ɔho nti na mese nka. Wo wo a woyɛ bɛrima ɛsɛ sɛ wote nneɛma bi ase. Ɛnka yɛn mmienu yɛn ntam. Ɔho. Saa. Ah. Nti memfrɛ wo kunu aburokyire ma wo anaasɛ wopɛ sɛ ɔne no yɛ free day kɔ. Mente deɛ wɔpa kyerɛ no si yɛ nti na asɛ me pressure koraa kɔ soro. Nkɔmmɔ no a yɛdi no. Siki. Yei. Twɛn. Yei. Deɛ mepa akyerɛ ne sɛ. Aha. Wo deɛ me kunu ɔn line no mesrɛ wo. Deɛ nkɔ na deɛ ɔne me nkɔdi agorɔ mpa so. Ei, madam. Ei, sɛ sɛ ɔma me mahye me sei. Madam, ɔn eh, deɛ ɛteɛ ne sɛ me ankasa no, madam mewɔ yafunu yareɛ o. Nti dɛn? Asɛ mayɛ confused. Woka kyerɛ me sɛ wobɛtumi akeep secret. Eh, madam. Na sɛ woammeyɛ ankɔ no woankɔyɛ no ankeep secret a, mɛyi w'adi. Ei, madam mepakyɛw, madam mepakyɛw. Mɛyi w'adi. Madam mepakyɛw, mɛyi Enti w'adi. wobɛme akɔ. Madam, nka, wo deɛ menka nkyerɛ obi aba, wode nka kɔ. Mɛyi w'adi. Madam, dabi mepakyɛw, madam mepakyɛw, menyi w'adi, mesrɛ wo. Yɛnkɔ ɛ. Nti, yɛ, yɛkɔ. Yɛnkɔ me bedroom hɔ. Yɛ, yɛde yɛn nika fa garage hɔ, yɛmfa, yɛnkɔ me bedroom hɔ. Madam, na wohu sɛ wo bedroom so. Sɛ abonsan wei mu no, ɔmo mo kasa. Wohu sɛ. Ɔmo no gye sɛ mede wo phone bɛhu sɛ wowura me dam. Nti yɛnkɔfa garage hɔ, saa deɛ, ɛmi sɛ yɛkɔ kitchen na yɛkɔ baabi, obi adwene nkɔ so. Madam. Madam, adeɛ a womama yɛ deɛ nka mfiri me pɛ mu koraa. Ma ne mfiri wo pɛ mu. Hɛ, wei wo wie a, mɛ wo salary no. Mɛfrɛ me kunu aka akyerɛ no sɛ, seesei fie ha no ayɛ biribiara, nti yɛatum. Yɛde kɔ 10,000. Madam. 10,000 no, ii madam, esua anaasɛ dɔɔso? Dabi, sika no deɛ ɛso na. Wo mu wa, nyɛ 500 na yɛde ma wo. Eh, madam. Na sɛ mesi mede kɔ 10,000 na woyɛ eyi madam. Ɛnyɛ saa, sika no deɛ ɛso na madam. Madam dɛ. Asɛ adwuma no a mekɔyɛ no agye wo sika no, ɛna adwuma no na abɔ me pusa. Wonsua, mɛnyɛ deɛ woyɛ no, wonsua ato ɔnyɛ akora, yɛnkɔ. Sɛ na asɛ ɔma me kasa bere. Ei, madam. Oh, kyai. Madam, wo ho yɛ me fɛ boro so dodo. Meda ase. Madam, sɛdeɛ wo ho ɔfɛ no, woanhwɛ a ɛnni 1 minute koraa, bohu sɛ yɔɔ. Ɛnyɛ hwee mepɛ sɛ ne na anwummerɛ asa abɛtoa so. Kɔsi nko ara na ɛwɔ ha sɛ obi ani a. Ɛna madam neɛ mɛyɔ akyɛ o. Ae, sei kɔpem sɛ me kunu bɛba deɛ, waa, wobɛtumi koraa atwe me ho kora nyinaa. Ei, Wote? madam. Yeah. Tene wo mu ei. Maka kyerɛ wo sɛ dɛ abonsamfoɔ wei mu ɔmo yɛ ayifoɔ ah. Mayɛ aseɛ me ya. Tene wo mu. Mayɛ ase, mayɛ ase. Tene. Nti na woyɛ yi. Ah, madam woatwi me dodo, woatwi me dodo. Madam na sɛ wokyɛn nikanika. Ei, ɛne sɛ madam sei na woyɛ wo nɔɔma nɔɔma deɛ ne wo kunu bɛbɔ akɔkora ntɛm. Eh. Ɛna ɛma no ayɛ aberanteɛ nyɛ akɔkora. Saa. Wei wago. Me a megye di sɛ woyɛ bi akyɛ. Madam meyɛ bi Sɛ sɛ me a akyɛ. meyɛ wɔn sɛ wontumi koraa nsɔre. Madam, mese mayɛ ase koraa tutu mu. Gye gye kakra wei wɔn. Wɔn sɛ ɛnɛ mantumi ampie nti mentumi ni amount biara wɔ me ho. Nso wei tɔ aduro. Aduro a ɛbɛma sɛbi, ɛnyɛ sɛbi koraa, aduro a ɛbɛma no agyina so kama. Kɔ so yɛ sɛ mmerɛ ɛbɛsan atoa so. Ei madam ebiem. The next day ɛbɛtoa so. Pɛ mogya duro bi, wotete nkwan susu ahaban a, ɔho, yes, na wakyi. Na mayɛ no dɛn? Ah! Nkwan susu ara no yɛde yɛ dɛn? Yɛde yɛ nkwan. Wode yɛ nkwan sese. Nkwan susu ananmu nso sɛ n'ahaban no, nkwan susu ananmu no, ɛmono no wokɔtɔ bi anaasɛ wokɔtete a, na woabrɛnde anaasɛ woakyi. Nti wokyi wie a na woasɔ ne so. Fa nsuo ketewa bi na sɔ ne so na fa malt no mɔk ɛwɔ no. Mogya duro kɛseɛ na makyerɛ wo no. Saa. Na nom na wo sisi wo so. Wontumi nso a kɔtɔ mogya duro. Sisi sisi modin aduro. Hyɛ apio ne ne hwanhwan no kama. Na anwummerɛ no, line na Madam why? na mese nka yɛyɛ baako nka yɛbɛyɛ bi ma yɛnyɛ no next month ɛ. Wo tiri so deɛ next month. Sɛ nka bosome biara baako. Bɛbɔ tie me. Deɛ ayɛ no ma no nka yɛn mmienu yɛn ntɛm. Me me koraa deɛ menka nkyerɛ obiara. Wonim na aka kyerɛ obi one ɔdwuma abɔ two bɛsa ada afiase wo nkwa da nyinaa. Menka nkyerɛ obiara. Wonim sɛ me wonim deɛ metumi de sika yɛ dɛn Ɛyɛ ɛyɛ ampa. good. Nti wonim na akɔka kyerɛ obi bɛda afiase. Madam mpakyɛw mate. Good. Madam but na mepɛ sɛ nka mayɛ ase na awia mede kɔ hospital. Nti doctor no bisa me sɛ adɛn a na maka sɛ bia me madam na atwi me ama mayɛ aseɛ me ya. Mpakyɛ wo se. Ɔn sɛ still wasa akɔka. Sɛ Sɛ menka waka. yi mese mayɛ ase na mede kɔ Nti wo hospital. madam na atwi wo no sɛ wakɔka kyerɛ sɛ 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 bo doctor madam na no ne wayɛ saa. doctor bisa me sɛ na ɛdɛn na mayɛ ase na mese me madam na. Ka kyerɛ sɛ wo girl wosua. Ah me girl na ɛne mada na mayɛ ase. Ahaa. Medeɛ na mepɛ nokorɛ ne ka kyerɛ metwa ntorɔ. Ɛnna sɛ wontumi nkeep secret. Wobɛda mu o. Wo nkwa nna nyinaa o. Sɛ wɔ mfie sɛn? Me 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 kɔ 30 years. Wokɔ 30 years. Bɛda mu 100 years na da so de na waporɔ da hɔ. Madam mate. Nti madam wokɔ inside. Ae pɛ aduro bi o. Yo mate. Madam me nso ma feel. Ee madam wama ma feel o. Ɛde ɔkyerɛ. Ee madam wo ma ma bu dɔ. Ni sɛ madam ntumi bɛdɔ na wo kunu fura aburokyire bɛyɛ bɛyɛ ne dɛ. Don't worry, still yɛ me dea. Saa. So wobɛtumi aba security room abɛgye no kakra nkakra. Wobɛba me dɛm. Wo werɛ fi sɛ mmienu yɛn nam bɔ, me ne me kunu sɛ ɔno ne danko me danko. Aha. Nti wohyɛ ɔkora mɛtumi. Na ɔno nso wo werɛ fi sɛ ɔno ɔba a ne nnamfofoɔ yi ɔnom na akɔhwifoɔ yi ɔnom na. Kɔnonom Ti saa 24/7 na mmiɛnwe. yes. Na wɔwe na wɔwe ne ayɛ ne deɛ anummerɛ. Ɔba deɛ ɛbɛ breaki because aburokyirefoɔ deɛ wɔn twetwe tuo basabasa. Wo deɛ wo deɛ ne na ɛyɛ Ghana. Madamfo Ɔno bi wɔ ɔno ne US. deɛ ne mu Owusu. ago. Ɔsɛ. Ɔsɛ ɔte aburokyire no nti no mu Ah, ago. mu ago. Awɔ no ade naa. Awɔ no ade naa. Ba wo deɛ deɛ ɔte nti Ah, no. madam yɛ tɔfo. Maame Hey, mi ho. ɛna wo kunu pa wawale wagya wo Ghana na ɔte aburokyire. Sɛ n'ani mmere. Hey, ɔba a ɔwɔ de sei. Me Body. me ha o. Obi obi dɔ ama no. Wonim, w'adeɛ a mesɔ yi, wɔto no yɛ mmerɛ. Ewurade. Mesɔ wo to. Ɛɛ ɛɛ ɛnyɛ sɛ mama akɔ ama de wo de wo ho aka me nti no wobɛkeka fo akyerɛ me o wote. Oh, menka fo nkyerɛ me, Wote. da aka fo akyerɛ wo. Me still me respect. Respect no ma ne wɔ hɔ no gya deɛ wokyerɛ no. Respect still there. Ka wokɔtena dabrɛ hɔ. I hear madam. Ɛno so bi ama me. Madam Pacho, ɛndeɛ me me kɔ me center. Kɔ kɔ center na kɔtɔ nnuro ne biribiara. Madam Pacho mate. Anwummerɛ 6:30. Madam Pacho mate. Take shower, me take shower me wɔ. Mate Me mɛ mu bi. ɔhye so ɔhyeɛ no. Me a me heat bi ama wo. Ya me te wa ya bɛ kiss me na kɔ. Na ɛsɛ sɛ wo ba mpena twe. Sese de sɛ ayi asɔ me dem. Kɔe, me abɛ kiss wo. Kwasi a wakyerɛ me dua wiem kɔda ne sima no. Bye bye. Madam madam. Twan twan. Nti sɛ memfrɛ madam anaa memfrɛ me girl? Frɛ madam ah. Okay okay okay. Sɛ na me ne wada no nti na menhu deɛ meyɛ no. Nti na mekyerɛ sɛ ɔne mada abu adeɛ. Mate. Ma respect no meyɛ wo madam. Mate. Ah. Nti still na memfrɛ Woyɛ madam. me security guy. Okay, yes madam. Good. Go. Nti madam my girl. Ah, yi girl ne firi so. Mayi girl ne firi so nti madam. Good. Girl. Ah, Awurade, security, wo ha. Madam bacho mate. Madam ho fɛ dodo. Ah, madam mo nua no mo yi hyɛ ana? Ɔno kura amanfoɔ se me sɛ me so me hyɛ. Eh, ɛna wo form no saa sɛ yi Hajia Bintu. Wo nua, wonim Hajia Bintu? TikTok na me ne no so me hyɛ. Eh. Ɛnneɛ mawe wo deɛ mɛnya ɔno nso awe no aka ho pɛɛ. Ɛɛ seesei deɛ mɛsi to kɛseɛ mu deɛ mɛwe to kɛseɛ sɛ awu. Ii madam akumi meware ne mɛnyɛ ɔbaa ne to te sɛ wo paa deɛ ɛbɛyɛ den sɛ mɛware o. Mm, madam ate. Mate. Hɛ, na sɛ maame yi ɔɔfo. Ɛkyɛ sɛ ɔte fie nyinaa ne ho yɛ ne deɛ ɔnya bi ne ɔbrɛ. Ɛhɛn. Enti na ahomakyɛ koraa na mada m'asɔre na mebɔ mpaeɛ na meyɛ sei na meyɛ sei. Sɛdeɛ nnoɔma hyehyɛ no ho. Ɔnim me first day nti na made akyɛ hɔ no. Mɛ mɛwe watu biribi ba wo. Wɔde me di agorɔ. Adɔ. Sia deɛ manya power. Power to power.